saying? Then the coffee poco. Coffee poco. For no half idiot in the mirror, and your man even I worship. Miss Obibo. Eh? Miana was on the Mecassa, into the Casa go for the enemy. Coffee poco free Roberto. Some free, Betanco. I want him. Oh, Sunya Quanso. I be so kind of Betty and call Momo body in pan, say. Betanco. Yo. Oh, Opagini, Asamana, a do man of pay. But you're not paid yet, Boko. And I'm in Baha. Yes, seminar did no man no pay. I assassin once a no penny bid a Jausu. Meteo. A Jausu, a fire assassin. Emma, your friend, sir, Omrani and Transin Kansas, and was my friend, or my sister, and Atuamano. To be fair, I say, sister, to mean Tons as cinnamon, because I know dear. Abusuapanin. My friend and baby, but name in Nimonoda. The dark one I'm a call on the whole fee. Which in fear I'm call her. Now, what is a Josu? They be a friend no Casafonso, but they make be an wonfa. It's why I want you to so fast as no one answer saying. Community sister knows what they know. On to me, farm mamma, and because I know on the toy and I said in a Japan. It can't be I want it. If I just look at them say, oh, but teach you no good mark. So my friend in this one, no, sir. Son, a chinipa. And now we scan there, so to me for be a Japan for said open. Yenya there, sir. To me, free horn man, I just Ako police station, I can report to say, my better things will see what I can. I'm going to see the former chemical at Buakwa police station. And then my sister, I will buy penny. You could see why I found the back saying, and son of me bear me a coffee. It is there 7 o'clock down. I bring us in fear. A moment for us 7. Or Mutra 7 sono. Or me, I say, be unquas and so could say, do when the back of answer. It is how it better a man was as so yet, but whether 2 or craft assassin. It is my friend, Jasino, what a man is saying a man name, because Munyam Correzo were freshly. Emma just a no call. Or quite or so to, or my or edge manner, or the number mom said. Fama non friend. But still, Yante, so Nipan so ye, Juma. They said the barber dam my friend can be a man, because I just said, or fire assassin. A Jawusu. Women don't be how more pepper or mudi be back and 7 and 1. What a person can be bra. If I try my young in term. Papa, me more quabba. No, The patcho didn't say about your family. Cabnus George. Cabnus George Freak Roberto. About your Betanco. Whatever Masema women can be a person or the can. Ah, we will be able to pay some in the count. Whatever my man inquiry. Actually, say that time I say, when I call, I've been asking him if you hold on. But I say, when I soon. The Umubeka, and say, Umbefa, Ubay bring us a Jasino. I can't say, I could do baby say, you will be a case, because of our assassin. Indeed, yet the near watching was a Kumaba Helanka, or Modi Deda, Atudieda. And no moon and Nayante, who say, or 2. And my more fast about I never request some more. Of course, a woman to war no more, Ubu baby, that a much of foundation, was I my chain at the Nitum. Ah, and without a Busiana, said, dear, you know. But still, now say one of my whole mind is also 12 so. Emma, you're free, Jassy. Emma Jassy, a backroom home, mammy, and a more fast about me and you. Any Jass and a quas as you quite did the post who much abroad. Our 2 friends won't be. Emma Jassy creature, home picture, I do my way in a picture, say. Or back out a number in a jar or more, or we are say. Now not to pack bar on through. Hey, Eddie Benna, boy. Josu. Sir, to park in if you remember Abusuapanin is was a friend. Sir, well, no, then, Monday, and yes, and yes, Lumba Abusuapanin. Ah, your friend is saying not to pack. Now, then, when yes, I need to park in it. Yea, indeed. Sir, you're way anyway. Indeed, yeah, quite as an also. Just no catcher say a qua or begie, Keska. And I'm Muchia. Jackets come on. Hey, Nasa. Yes, he can't hear Mubodi, sir. That's all. One of us, some walk or better do on Unisica. Yes, he can't say, come on.
ɛma wɔ kase bɛte ne nka nti no akyire na me frɛ me nua we nti asam ne krakra ne sɛ ne krakra ne sɛ sisi na to park wa asase no so a wo yɛ so adwuma a wo si dan akora ma nipa kora te so sisi yɛ yeso yɛnte hwe so firi na gya na bra mu nua ne de ma no krata bɛ na mo yɛ krata bia ɛna so krata ɛnda so na mu nua ne de ma no mu hu so ɔde ama no dabi ma hu so ɔde abadane ama no yɛnu anso wɔ yɛ so adwuma no wɔ yɛ so adwuma ne saa brɛ na na mo bɛ na mutu bisa mi sister no ɛna ɔsɛ ɔde 1000 Ghana wɔ hɔ so ɔde kɔtɔ aduru na ɔsɛ ɔpɛ baabi adua aburo na ɔkyerɛ no nti asase no ka de wantɔn ama no na yɛ frɛ no sɛ asase no ɔpa a ɔmmra na abusua no ne nhyia na sɛ nhyia bi wɔ hɔ a yɛayɛ ada sɛ de bɛma na sɛ ɛmfa ma no wofrɛ no a wɔma nti sɛ ɔhu sɛ yɛni hwee nti no wɔtwa afɛ so no afa asase no no kɛseɛ yɛ bɛyɛ sɛn sɛ wohwɛ wɔ no a watoɔ no deɛ a ɔyɛ ato afa bɛyɛ 2 acres so 2 acres ɛna asase no wɔbɛgye so ɔde yɛ de sister no sɛ ɔka sɛ ɔpɛ baabi adua aburo nti wɔgye sika na ɔma a obi kɔkyerɛ no hɔ no sɛ ɔno no ɔnua aburo no a yɛyɛ hu yan sɛ wɔsi dan no nti sɛ mu susu sɛ deɛ ne yɛyɛ nyɛma mo so deɛ pɛ sɛ moyɛ ma yɛ no sɛ sister no kwan ntimi fa asase ma no ɛyɛ abusua deɛ nti wontimi fa asase no ma no nyɛ yɛ na champon brɛ ma wa pa me dasi asɛm mu ne kan deɛ sɛbi ɛdɛde na sɛbi ebu sɛbi so mpanimfoɔ sɛ ewu bi na ewie bi sɛ dan ya kuro ni amu didi no saa betinko sɛ betinko asase na mo ka ho asɛm na wo sɛ ohene wo nana kan brem jahin sam ne to na matie bro sɛ no nko hu sɛ bɛɛ ma ya ba asase ne so no mo na wo sɛ mo frɛ mu nua ba no na mo hu sɛ bɛɛ ma nua ba no hyehyɛ bɛɛ na ɔno yɛ ya wo asase ne so a wo yɛ adwuma mo bia oda na di kyerɛ mo sɛ bia mo yɛ hyehyɛ sɛ bia me di dua buru ana me bia banchi ana me yɛ baby so we di so di as we di ani wontimi di ase na mo ko ya wo tu foundation di na yɛ sɛ akonya nkrata bia na sɛ bibi di emu adanse sɛ wato so wonto ya sɛ pete mu asase na wokwa ti na obi a no wonyina so bia wode yɛ saa de no ndi na mo yɛ kasa de sɛ di ya wo sɛ yɛ frɛ mpanimfo to yɛ nsafrɛ no na wo ba be yina no ti bia wo no wapa jo mate medasi bru ebra mo hu sɛ yɛwura to park odidi mo asase so a mo nwia so a Jessica kakra kɔtɔ aduro no mo bopni to park bi sa na asase no ɛho nsɛm a mo nwia no ne ka mewura gya sɛ me akɔ memo agye no pɛ Nejo so. Mira whatever ma me din dia bena du fie Opemsuo radio so na me no ka say na enra me a me frɛ o efa yewura to park a busia bi susu sɛ o ma asase wan fa ne kwan pa so na wo ka kyerɛ me sɛ o ye call ana wo ye hwehwɛmu bi whatever ma we dia me frɛ wa na me pɛ hunu ne ekosi ye Ndi so me di ka kyerɛ wo no sɛ na asɛm ne wo manim mia na me tena so aka yɛtena so kan ne ka kyerɛ fan sɛ mo obi ansi asase no so to park no a ɔhɔ no yɛka ama na te no ho ase na wɔ sɛ yɛdi asɛm a yɛsɛ yɛde ani kɔhwɛ asase korɔ no ne yɛhunu asase o mo ka ho asɛm no nansa na fan bi bɛyɛ complain sɛ yɛse asase yɛse mo nkɔ so no to park na asase yɛto wɔ etimia me bo pii kɔ betin kɔ hɔ kɔhwɛ me kɔhwɛ de ya wo si to wɔ in fact ɛkyɛ na ahomete sɛ yɛnto afuo asase hye ho wɔ dabi yɛtete asase a ne ato wɔ na afuo sɛ yɛfuo na aka ho asɛm kora na hye no ɛkoako asaa wo so to wɔ na koako asaa na sɛ ne sɛ ho enti ma me ka kyerɛ m so mu gya adwuma no yɛ na mo nka kyerɛ papa me nim ne number to park we wi am de be ma na me de me number ma o mo sɛ o mo mfa ma me o mo mfa me number ne ma no wo mfrɛ me sɛ nei no wo bɛfrɛ me a me nim ina me nya obi aso banti ma me ma nipa ko stop wo mo me nipa ko stop wo mo adwuma ma ni di akire enti sɛ wonya ne number na bibia amo di ama me na ye betra se di asɛm ti ewie a ye be ma bɔfo akɔ mo de eba hɔ no o mo mla ne ma bɔfo konko hia to park no sɛ hwan no
Mira just say near what's a way had a wayano na waka san swama na tomakoma sopa watch they say we just ya the future was a be brew over here the kama pa na sabi enka wakoje asase se eye fisas fusase de eye den na wokoto wo mane dani fisase ye ka se kura no atesem kire se wasidan kura obi ti asase no so a oven amano na asante mu de enka woji asase se ye fusase a ebedane anakura asase ne tu ekura bijiri se wa wokoje ya wodo no nka mamre kwaso ni sutumi bi me so de me se no ka se de metie a menim se me wo de a menim anasa se ye whatever ma me ka chiro se me ne wo kasa wo me ne wo kasa wo Opemsuo radio so sa ira ai na wa chire mu so ama na to asumpa nyame hira ye tena so no agiman me no ato am se mbo agiman din se ya momo agiman ma ne agiman ye makora nti wono de asem bia ba bi a wo frem giri se we bi emfa ne nsem na se bia se wo free ho da so agiman ni ha biem intia okay enti se de asem ni sitie na me ya ka no pictures a ye tena se nyina wo ho to park ni gina dwomu a ye ka asem ni nyina wo ho me ka cho se mo obi ankwa asase ne so e na wono no piafo se de wo si to wo no kura no sabe wo se asase e to kura wo se de esi tete no no piafo kama na ade no e te se control line na wo to wo sense sabe ye sie ye no wa to sa wo no me wura kana ka biem so enye ne kwa so a bet papa na nkasa menya no e ti se mo afidie su de em se munya no na sa bibi no onti ase amofra me ame ato meba menhia ho tieni me wura nyame ya do me benada asem ne ye besan atena so na ansa na no me so refri fra mem so a me di Tupac number ebema ho na ne wo ho no enra me frɛ no sabi ebru no wo se ye wura wo hene ba frɛ ne se wo mra no ne nka ho asem ye ko mu so se na entesa wo hene ba na frɛ ne se wo hene ba asem a wo ka kyerɛ me no me na me ne kasa ya ansa na me fo so nam kwan so ko hene ba frɛ no nti wo ko na abusuafo na ton awie asam ne ba ye no wo hene ba de ma me na me tena so se ja ase hene na me hwe asem ni mu wo hene ba de asem we de ono wa ba mu he asem a Tupac ka kyerɛ me anya yo mate enye den se no ma frɛ no so wo mla mo ho mo studio ho ananka wo ba e be hia ananka matoa no ho asa ne me sa frɛ ni sesi a me frɛ no no wo so ohene ba so wo mra eye enrada no etu onam kwan so ko ohene ba wo na ka asem kyerɛ me ne wo kasa sesi ai wo hene ba ba manhia sesi ai be di asem kwa ye wo bu akwa emergency wo ni hia hene be ye meeting bi after meeting wo wia wo sa ba back to obu akwa am ya tana asem so enti frɛ no ba na mane sese wo hene ba so wo mla bia no wo ba hade ne ye twɛn no wo mla bu akwa ye ho that's your bro that's your nyado bibra wakasa meme me that's your bro what tresa wo ya asante kotokode hye kan nyame nya okesepa me that's mira on shamo so that's your bro me that's yewra Tupac edina Ghana oba obia ebehu no akosua sewa ya de nyina lumba okọ ne krachi na edin Tupac no epie Abusuapanin asabe anyado wotena ho si enye ayie efa wodobroni ene daddy lumba yire akosua sewa Abusuapanin oyi ni ti a wo benya edin Tupac ubo Tupac na watwa wutu onu na sem na abenadu fie bite ha America no jo betianko se betinko asase edafo ase biebru okoje so ode ye abrofuo enko wiase a ene Tupac to wall afa ho a wode ye fisase na da bia meka se yasante ha no se biebru ewo bi na awie bi asante nsase nyina ye wura asante kotokonye dia abusua bi ani asase na mmom se wodo asase bi so na asase no mpo se etukura yo menya Tupac Mira Tupac me mwache no pay. Hello, good morning. Mira Tupac me mwache bro. Yeah, muba me yo. Mira whatever ma me din dia benadu fie me Opemsuo radio me hia himfie no Opemsuo radio so na me ne wo ka say. Anopa dia me tro wa nya bone eye enra betinko asase a me frɛ wo ho a na wo se yewura wo hene ba kra wo kohia no ne no na me pɛ hunu de kosi na me so ne me wo no ma ka kyerɛ abusuafo na ma o magya wo hawo. Mo intina me hu number ya ma friend wo friend na me na bi di nkomo na nso ma sa friend o sa
Te Abusuapanin Tupac na me bought Tupac no ama me tu wo baby awo nana. Tupac wo se dia ne wo sere na wo ma me tu. Mama ti. Tu yo yenka say. Enra me pacho me dru ho no na de to na nan manim. Se me ba ikura mafre me. I am say yes asem na. Na me so me ka kire me say ohene na frɛ me ntino me ba mo. Na de ekosi ya ne say omso mbe from until 2 weeks time no. E be shia. Me pacho na ba enim na wo ko Enra wada me bro. Feze. Also nana ohene ba enkof ohene ba yi ohene bi a wo hwe wo mo ho. Bukanam so ohene ba na me koshia no betie koe no. Na se ohene ba na yi se ahemfo no. Oh, ye raja se hine wo ka sa mi ba ye ohene ba da ni ema ja se hine so onhwenka. Good. Ja se hine. Inti ja se hine no mo na asan de ama sa ayi so mo na ehwe sa. Ja se hine si ente sa enti wo manhia yemfra wo na one wo nhia wo manhia ha sesia. Sesia de me nya ho na se ja se hine sa ente sa de a na ma frɛ na o ma hemfro so a wo de wo ma no because asam no ne ye ka no wo mo ho. Asam no ye ko wo mo ho. Ja se hine ya na ohene ba ezo de ma na no wo ka. Eno de no kra wasi ni pi se wo no na de ma no. O ka na wo ka na duru baabi no. Na akase omu kosusu ema ye mu sika nyina so omu kosusu na omu ansusu ana program twachi o nyina asai mi wa to back no ye koye ana wosan ba ho enti wosan ba ho no na nanso ame atse wo yi ahemfo de ma wo gya asai na o de ama ahemfo no enti wo de me mfra ahemfo bi no omu mfa ma omu mfra te na mi wa wada romance ase no wo je se na wo de ye den. Asase na yaji ye no na enka first no de na nka ye de ye schools bia ye si da na chese nka ye nso so ya tra ho o de ase ya asase de o ji a o tra ho nti nke si da na nso ya tra ho na ya nye emmoa ne niema na se dan de betumi esi bia kan because it's scan ho a o ka se be kwaje akosi bibire egu ho esa wo je se nka wo de ye kua besi dan esi ho besi dan sasa na me toy nye se me jinsefu me mi wa na wo to free hwan wo omo maame o man kasa maame na me to free no ho na maame ne tiase ma maame ne kobisa se mama yeso wato azazo se ai maton me yare me da hwe me ho yare ne se me to na maame na wuo wo tiase a wo mo ko a ya kasa asem na wie maame na amma ene sign krata no na hono sa na omote o woto asase omo na obe develop pe na omo no waso ntokom enya no nko aba konso ho mato asi ato foundation ye say ye you say I me si na me de ama obi no abeton sa ho na omo ba bi ton sa ho eno no makata so asesem ma me yeduru ha de obete edia na me chia se na me say na say asase de kuro nyina na ye kuro wura ho etere no obi ton asase a na osan age na ye kuro ye ton asase a ye gi free obi ho na so bi ra to park me to wase a maame ne dane asase ma wo nkrata asem no ne mansa kwa asase maame na be wo se to park be chia asase o ye krata to park me chia asase na me ye krata eno maame papa no frɛ me jase hin no ubisa na me krata no ma na ebi wo mo e be wo office wo sisi a nti papa no je me sa de krata no ko ho nra omo ya no so fine so to asase na wo krata de a ma omo so mra ni nti wo no masem nti wo be frɛ wo mo e no wo hada ade aba mo ho jo asase wura de na asase no asase de ewo ohene ana mewa Dabi asase ye wura sante hene dia. Na me ka me say wo hene. Ai tiawa facha me. Enti ono na asase no. Na asase wo nyina o na yi obi pia se ko hwe ma asase ma. Tiawa mo piafo. Enti ye wura so wonim say ye de ahemfo yi wo moton. Enti sampa se ono na de ma na no po ye nkase ye ton. Ye se Watu nsan pe baabi kakra. Utu nsan no wa pe baabi ama. Oh.
Saa be one Africa o ma ha me saa che se saa kuro no wo de mo ho wa hyeda kɔ batengo se kɔhwɛ me na me di obi kɔ ɔmo kɔtɔ nsase ɛyɛ pottery farm wo to ye kura wo yɛ pottery farm a wo be si dan no ma na say hey ade na wo be si dan wan kan kyerɛ say hey na ma to me dan wie na me be ya ɛno hey ma me kura bu fi no ɔtɔn asase no ma obi no ofiri hɔ kyerɛ sɛ saa na kurom wɔ ɔmo te wo ba wo wa bebusa wo bɛte enti mɛfrɛ wɔ ɔmo Jasa hine ne yayi fo na mo si o mefre bi da me na ma no na kasa yo jasa hine de menya no se cross o mo kɔ ebu akwa akɔtena se edi nsem enti ena o mo beba ho mo beba ja ho enti no kura no se wontimi nhia ne ha e wo se wo ba ebu akwa ho na me nja we no na me mra ena o ma me kɔ no ma che 2 weeks okay jasa hine de wo de nkra ne na ama me se menya wa me nka nkyerɛ wo se ye tena se wo ebu akwa ne ti abusua ne ye so Opemsuo radio ye di akiri na ya hwɛ ne ewo okay o mo ka se no ntimi frɛ mo na so mo se me mra ho de amekɔ nti frɛ jasa hine na ono asɛm a ba ka kyerɛ me no e wo ebu akwa miwra mama jasa hine de number ma me na obetuma se ne number na ma me de be ma wo dodo be me na wada woruma Ama na ya ka asase ho sɛm awie de menim si ekotoa so wo sɛbe ebru bu akwa me nso so me de madi bedi akire yi na me wura ya mra fie kakrai enche pi na wo de hye kɔ ne krachi ye hwɛ nsɛm e ba ye ekoba na nsɛm wo kora de ne ekote ye sɛ na mu ne kora nkrafo okotu ne kora bi wo oyema so na zo de wa nkata wo fo se wunia be matu park kasa ya che kasa ya chere de ye wura kasa fidie so e wo manhia ahemfie wadauruma na am say you hold on mamem kasa ma bonte ti wura de men kasa de won kasa se bibi a chia tadi ye guso wa wo hwe be fa de mama say ade de se baby a wuti de sorti ahemfie a wonum mra ne amama mre na wonum so de omu ni mra ne amamre so omuma sabi nkofo omu wa abrochiri na dictate mom akonya so obi ane ne kuromu e no kre wo hwe social media so a ho na ekasa ho na ekasa yesi obi de tiwa obi de queen obi de hwan omu na ekasa na bisuafo no ye dai se na de kuromu a obi ase obi ankasa ne kurom na de no obi na ekasa ma ze bebi a wugina wo kasa yi se wo kasa ma santman no piafo nti kasa wo gine ho na wo de aba tiawa okoya na edwa ji oni edi watema ma ho aba o obi hu na edi watema o wuchi na enye yi because office what ya mana ne odi atem nti asem bebi eda na yem kan koto na o ma aka asem nti wada wo mebu aja esema men kasa nti odo de enka yem fa ntwentwen mira nti merpe meba ho temi so ma hwe wanim dodo na mira edi to park ne kirase akakra ma me ye de na abusua panyinu ko fa edi kakra kai to so me ha ba fo ntenta fidie so kura ye duku bi a odi abubbo utipa wo ye guy o da ba se ayi Pentecost ni a woko pension me ye pensioner me ko pension na me elder me ko pension ena eja me nu asem ba ya ye kosie ya abrochirefo baji ye fa ye aye me yankase ena omo ye omo bo me week starting crowd omo ye me rasta iwo ni nyina na ye guy rough na de share me sam say Adam ya na modi we ya bra ebinum ye ba so dem ayi tu on fusere be on be hwehwe agu ena me dem mankasa ena omo san so frame ya no mo frame to park na me so me ye adwuma kakra we GC hom we GC we adwuma ye pehuro pa na se ye huru na ososo se ye huru a ena ye be huru pa na o me ye huru na asem na ye kana na so ojeje so no wafa esa aka se ni pe kura ye huru ni kura waso wafa de na ede na eguguru bi eti to park no wo ma na de baaye ena huru ndo so na me so se ai ma soft to park dem e fata so ena maami bi so ena yin na maami na kosa ohini bi yiri okoto ayi maami t-shirt ena oji mi shorts kama bi ena me ji me down di share na esa ma lunch to park no ti say one register to park no omu huru omu di huru me no ena fe de akopija to park no this asayo omu ya
ya fe dia say to sack Sa ho to sack. Na I was aye omo ya na Nyankopon so te ho no de ono ade ye no ye o nyame nye mistake nti omo ahun so omo ye mistake to park ya trend baby as say me nam kra me ntumi nante Pendia edi na mo wa ye kase tam aye kase obi hu me boso odum hwa sef ne say wa star enye star kase pa was our bob him so already. Nyame ya adoma ye kodi Easter we a wuku adamehwe wanim. oh maba so ye be hia nanan me say yi wo anim a ye hia we Sesi a ye nyina ye kwa abua kwa nti me wi a me de nana namba be ma wo. Na na jase na ye nyina ye hia abua kwa sisi a. Mama medasi. That's it 2 pack 2 bag. Mommy. 2 pack. Two. Me so mama 2 wa. 2 pack me da se ye be sa ka se bi. Yo, ejefo odobroni ene akosu asewa eyelumba woko ne krachi na abusuapanyini ne kasa ya abusua bi ebo ne kwadu sese bi ebru wa kofa wo mo asase to park so chese krom wo de woto asase a na yese skura asase nim ye nyina ye kwa ebu akomanya na na jase wo se ye tena senti ye ne abusua nyina bebom akọ ne yakọhwe ne etwia mu mitwa me ho aba me ba ye beto so